Chance to make sure be no school. Chance to make sure be no more yellow. Chance to make boy be no pa. Chance boy mono more wine. Timaya chance sa koko. Chance in anything. I'm go school cause woman some of this is the one baby. Lumba busuano mo ni no kure amalumba. Asase no mo ma no kure ba ya. Kebia ntwa amewie se. Abusafo ene dey so me mamu nyina akwaba embre Nyansapo TV so Kesse Nyansapo ana waje me so se sane ne badwemma kwanso daroma ene so ba yesuama yebo amatena se yebedi enkomo foforo me wokuma se Kenya se abrem daroma me ne nana asantoa ena ebedi enkomo nei wadaroma subscribe to the channel no like share mu bibia nya bi enhwe comment section so ya na wache wadwen ama no aye kama me mana na akwaba na yede ne enkomo dwetwe ni nyina no akyehye so nana Mima kwa mabiu. Yusubu no. Ibi aboko. Ajana dawromenti mo ye. Nice. Yasen atena se biu yebedi nkombo. Nana se obi ewuo. Yesie no. Ne nna so. Me a menye hunhum ni. Meni ani bia. Because me kwane nna so. Ene akokasa. Anye bia metimi ne kasa sama ne yi. Ai. Wotimi ne kasa. Obi wu. Na nipa ne kunu a. De ye fatu ho. Omutuwe de nipa bi kogu ye de mako. Mako ene bidie ene nchene idigoguni na so a omadwena no eno sa one ne kasa enyeyi mako bidie nchene idigoguni so a wadwena no so bi wu ni amfa sa de na nkwa ene ye otumi ne kasa timi ne kasa ma ne yi kura oba mo obi wo ha owu atofu wu a wote se nipa no wawu a sebe wonti ase no beti ma kire wade ma de ko hyefuro no na ma kire wade wo ukuro mu nsuo akoye no nsuo na baboa saman no amna tue ni pa na soka obedi juma sase so yes na de nsem bisa sa asembisei odaroma eye wa me so wa unua ba so bawo eye ye maame Akosua Brempomaa ofa Charles Daddy Lumba ni nua ba prekopeno no nua ba panyi prekopeno no na yeye chi de nkomo bebere na akoso ni mu ye court ye ba ene besisen na injunction ene injunction ni yayi komo ne de doso pa be say bi akoko wie ni say kusta na court no wana eda so ni nyina ne say buso panyi Tupac enka na buso panyi o ma no meche be bia o see Daddy Lumba fu no ede no masan court bi na court no ma wie bibia no masan to aheda date foforo o ma wie bibia court ayi ma mi pia bonte na nsentwerefo ye de bia bi sanzam obisa na sem no se de open nyina ne se na mi kasa nyina na wosu na ni ase nyina tatai nso nko awa se de open nyina ne se obehu bebia ni nyia no ye sie no na watimi akọ no ni nyia no akokasa ena ma bisa se na be kwan be so na offa na kasa ena ma bisa wa so mama hu ati ase se sa kwan no wo ho so betimi ne onua na kasa unse me no kasa okra wo kantanka mu me ka kire se obi obeya sa nwuma sunsun nyuma no ni wo a patitiru ni patitiru no ye fansa na wodi bi egu na na wodi bi egu na na di bi egu na na de pada de egu no de egu no ka chen say unyuma wo ba sa asisu be ye no wa wie tinne me wose na anu wose na mu mi di wade no fa utumi no a wode ti wi ase be di ye no fa wura me sa ta mo hone nko yo wa be wura wo ne mo yesi na wie ne de komo na betimi na kodi kasa akodi obeto ade nsa akọ anso egu nsa wo sa egu nsa wo eti so yemfa makọ ne je ne bibia nko ho anko gu so dia eni on kasa obete eni pa wu a wu o ba na so ne de wote asem na no na wontimi nka matiase ye ma me Akosua Brempomaa kan bebere na ne kasa mu no se onua ne tiase no wadofo papa afi so ye dodo no aso ado ye na fe ni wachi no sa adofo nyina wonte o monka no mu nyina obija se ono mu wo he na awre ko na wonu se di pa obaye de papa won nya wo beku so do obaye wo so obaye ne papa no wo hon sama begu abonte na eye wono a die won ne di bomu no won do beku ade pause man se kokuma se me so do beku wo di wota wona won kasa ho no wono no wadofo
Ti no wo se Lumba no ni Lumba na de no e de bo no nwom ye ne wo sere kwa ye no ti de wo bontra wo so won pe wa asem no wo ne pe wa asem ne de wo no kan de de asa so bia nani ama no na ni nyina beguru so no kwan na ekosa ntokwa be wo se nka adofo bi ta na chi na wotima kosa ntokwa so bia yi na mu asase no man fa ye antu yi from so ba wa asase no no so asase no Ghana fo de di na chi no ye ni yodum afa babu wato park anya de afa babu onua ba na anya de yes na so tietie nkofo no bebre a afa duru bebi onua wo pa no nyina asem wachi sata medicine pia no ti ye ne de mati ase na asem ba anya abotre na wan kasa dwen wo hwese na obesi aye na beboa wo ntie nkrofo ano na na santo aka asem pa ne na wada roma mu de mu ye huhumu foi de mu wani Lumba saman wada bi se ni din da kakai wada na ana onai ase di pa no they say no huhumu no asama ye di asem no e ba fom no ase so e ba fom kakara ase so ba fom kakara wa yes ase wo na ba bia ye no ko ye no a wa anya ntutu ye no eno so mu di asem ho so asase di na asem onua ne ba na waje agire mu no a se be fense mpo oba no waje agire mu no ajasafo ye bo na afo ho eno ho asotwe na wanya no ze huhum ye di sam yes e di asem ho so no de na apagya ni ma de na ba fom kakara se de ba fom o ma se ba ko wo bebi ne mo ye no a ye bo de ko du asama no obi a no besi ti na asama ni so o mo so no besi no ti e be se onua ba no se so be se to park e ko chere de a aya ho brase ni buo e wo mo se papa no ade a wo ye wa anya de na so ntimi ntu moja ntumu ye se de mo adi woni nko ya ka ye bo ho ban ti wo mo fa kokro ye ntu anya ba ko na o mo ntimi nchire no na wo se Brempomaa ya ade se wotimi agina mu se bebe mi nyani we de anya hwe kwa de si ya siewe ba anya hwe kwa bebe ye si ni de o se me de mi hu wa ya de wono fa bebe wa ya de fa bebe wa anya de wani no kura mani nua no no kura de oka ho nya hi me pache so ase Lumba busua no mo ani no kura ama Lumba okay mo nka no kura se ne yire maame se wa obeye ne ho ade maame hono no kura mam ampa akọ tu yi no kura mam koko to afia George se mu nyina mu nkodi kuna wa usu nim se Lumba wa walo ba se maame se wa no be fa odobro ni na wa ukuro ya sa didwa e wa broche bre odobro ni Lumba de a e se wo she ba akona se enti wo ye na se wo pese maame se wa e be wo se wo she na se ana ma wo koti na chi e so asase no mo ma no kura ba ya kebi antwa amewie sei atiase nti se kona wo kone de onye no wa ane se onwe no mpe bia eno ne busua asem yes de bia so tufo say interview so ayeye bloggers so ya so ha dwin ya ne ekofa ba o bia bewura no makaka asem bia benya so beto abonten so nkwa de yeso di hu nkomo bi na yesua de afim na aboayen ha ntena no ma sensem de bia kwakodu no ti Akosua de ni die kire hwese afi de court be se eyabusa panyi dada to park se onye omboa na fe ontimi nkire bebi a osie Lumba na senne onua ba no na busuan kae no don be so mo ye bia no omutimi ye fa ho na asumdie ye den eba ti omonye ne sana emboa omonye ne sana emboa eba boa yepa obi abala na santo ha entuma se bibia ye na ye omomla eno ano no yet bi say ye kasa ko bi afa number mi go say number ni gu ase dada so bi afa kwara ba na kwara o frefre kwara so no be kasa ti sorry so na say oni ko akodi nkomo na afi wotimi aba se omomla Bossom otimi kasa ti ka mi bia ti ka odu ba mu akwa aba ai ana santo juma bia nana santo ano no juma bia o ye kan o kana semti a wade ama o fa so a
ebebo inti na nasanto a enene yedi no edi enkomo ne wache na dwen e woda de lumba stanse me bia kopie no ache na dwen wo ho watufu soso sabusuane fa na emomo na yebe so yi wa brantie wa wo ba yebo ajekum Francis wa hu no open asampa abantie kakra oboa yen obi ebe yani yesus ahụ ne denga nam na da brantie ne yen afere ya tra na nanom ene nyame ne kire na enema no so be kire yen vision nyame de ama no onso adwuma no ai nyame da kire nsa so meye do hu no nanom ya kire no so be kire Ghana fo edno bi wa do waka na no kore ye no ma na ewu no na ekum ye na ewu ye no ma na ekidi ya na ewu ti boy na de wo ye na de me she ni plus onko so nye ene ye kura wo ye kura na ekum wo ye nyame so adwuma wi onye ne ho nye fi obi a ana wo se nkofo ahye so de tia no ene ha me no so de tia no so mo so de tia mo ho ade bia wo ya ese wo kokko odim enko wachi untie yese pani nue mante na obi wo cheche haban mu saa no wo ani ana ye wo obi wo ba haban bi o se fa haban we ka we ho no a obi wo na ne fie Bossom ho ne nka no wo da na dwo a santina me ka sa onyame ko Bossom kro kan wa wo yi ne ma kire wo bi a anadwo onyame wo yi ne ma kire anadwo o se asema si wu ko ne ko je no ta haban ye kire na anadwo atiase to no tumi bi na de na yi adwuma de wo hu tumi kro o sande o no na onde o no de ni munyam nyina ma urade o se nyame tumi so wa kire de beto so kwa ene de camouflage ayo asofofo mo ye na camouflage nyame ne wo soro nyame ne ni wo nipa mienu nipa dua mienu ye wo de nipa dua be ye no nyame no so taachire akore na woti wiase wo se wo mpensanom wo mpa adwamambo wonyi obi kunu wonka obi woni anasekurum wonwia obi atro ana onom nsa ni padua no ye nyame asodan e konkono mawrade yes ade odi person ode ye ne de ne me hu ze yes nyame ntu mu bi o ahabana wa ye ode gidie ta kire na eka me je so na abo wo ya gidie no so beboa amade te mesense asofofo ne ene o se heba doctors ni a doctor for bi no mo akonfo masolati won fi obi a wo kore no ne wo ye nyame o sankofo yade wo ye nyame adwuma no onye no mpem kwa nanim onye won fi obi a kana ha so edu ebi so adwebo ya ye nim se amane ye wo mu ne ha ye wo mu ne bibia ye be ko hospital bibia ye be ko hospital ye nya obi a obeche so da bi ade we de ye wa tipaye enko hospital de we sipa wo no enko hospital ha hu no modro fa blog keke se won samua sa se ne bi refi da blog fa blog se wo ha within some few minutes tipa de we sipa obi a no ebejai ye mpewe se mpewe be so de tia no a na okwa hospital wa na e be koro na nim se o ma me so me hu ne te the video bi o kasa ne ma me so afre no se afre be be adure de course e ba ne so wona e frefre so na ne ba nkasa nte se ne ba ne njai ade na wo che ni nyina na afi ko na sumunjo na obi owo bia no batan yem hyehye no na banya chede de ente se o kana se awoye eye yie woka na bem o kana se so nya ma papa ni kwa so kana se dabi so ukodi abonde sofo achi a Yesu Kristo wo kan sempa no Mary ankana nche dem wo ankana nche dem ye be fra ne se Yesu e ma me fra wo fi no o se moni mabusua yes etu ba na ya de fagidi ta na chi na ni pa ne fra wo so di na tam se me bande wo ye nyame adwuma no wo ye wono so na duma chede a wo di fra sama do ba ye no etu onko so no wonye nyame be ta na chi ama mo amasora tia ni na obi abewu ye boa Jekum Francis o ya no aboni di ye ne de se papa ye chia wo pa nyankopon hyira wo e koso wa so ye adwuma no e fa emaye na asantewa Kumasi Kenya si abrem ene na yetna ya ye ne no edi enkomana ye so do be kan twato kwara de amaye ye ni nyina asi yo mese Ghana man wi asa fene ni na ne TikTok se no afi wei kwanhie sie besie sie no na sha se kwa menya kura nka oni ya betu kwan a kan ko bronya bre ebeka busumia mi adi bronya na busumia na mi adi bronya no
no watu kwan adabro nya na si wo bi antu kwan ho na abayifo gie moja okotufo gie moja scammer fo gie moja akonfo gie moja asofo gie moja obi agene de eti e besre obi anhwe de TikTok no mo di atam no o mo nhye de nsio enwia abosom samanfo ene sie obi abo TikTok no so ndo ka sete obi a ofa ho nchew bekum tebesro bibia na maya no so aba no na mrantie no a omakodwondwo scammer no mo no omokoda ya pepa mwase de de akoya duro de kunkum mo no omosusu ni sika chi abo sika wodo kwa amaniem abo sika sayade abo sika yade ye abo sika ebredi pass tebesro bi se enka netete na na mo ni sika esuro mo nyini che yesra wo mo nya ko po mo kwa tentene sika na yesra wo mo bia enkofa wo bia odaka mu a na be ko ni fie kakraka hu shere ho adwuma wo ye wo adwuma wo ye ontwene hu mfiri wo maya no yesra wo mo me ni na ho na fe so mema na mawale no mo ntra mo yere ho ana se mbafa bia ka mo yere ho ma mo yere nya awe nya sade a hwe kantanka wo de asie so bodi na ye ni wa ma ba ko a ka bigiri se santa wanta we kema yesere o mo so mo TV asem o mo fa kantanka de nya asua de o mo fa ruba de fa nya sua de be do bibia ase bye na yesere da ase bebre bye bye e ma wo so wusia e di nyina e besi ase na santo ne ne di nkomo ne no oso adwen kire comment section obeti matwero e wo horom e na subscribe to channel no like share mo bibia so nya bi e hwe odaroma midini ne oba yesu ma yebo Nyansapo TV so eni yemfa ne nyina si ase odaroma makra obi o adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampa